kanea ɛwɔ dem enye ntia na yasoso ano ɛna ya woda ho na kyese ɛde hyew ama sɛ be ya na so go bi mame na ye ka abebuo bi sɛ wanya bibi ama wase a enya mo no kro no na wada ma na me kura me bisa sɛ na wase de obede kura kɔbɔ no kro no enya na beba bi kɔ ne yiri krom okoye na ne yiri tukwan no kosa na beba no din de sɛ japia na we de nyon oh de sɛ mpanimfo de ayase na ho ti we de mfa nyu bi adi ne beba no kɔ ho no ɛna nase no som no ho a no se ne obekɔ na me nsu yu gya na kwai no se ne aso me kɔ akodi nkomo bi ti ne wo kɔ awurade mfa nkɔ so yu sa akwara ketuo bi so tio bema nso sɛ wo kronfo no krom akokɔ akwabu a obutu nkosua so no wache na he ne bag ne mu de shirt ne nu akata so de no kɔ maame ne ba ya na akwara nse na anti kunu no wache akokɔ no ede no kɔ na maame si fro nkɔfa sɛ meto ede no so oba se agya ono ana boaboa ye sipa maame nso hwɛ tete wɔ ka ni wɔ owura no na ɛkɔ no obɔ nsɛm papa asew otwa ne hwɛ no gina hona meba wo se aso me pentem mitimi twa wo me pentem ene ma mi su ginachi na kwa su na ase ya ye na ade anyamba ye wura bi firi kwa no so ne ma mi si wura masi no oba no wachi makokɔ na misro ene gi mami ose bema oni monyamfo se de nyankopon abo ani monyam na ho ofi hwehwɛ bag mi nyansa so se be ya manim nguase na me firi masi wo ba no mintime nchi akokɔ ne se si shirt nso ana akokɔ no twa bema akokɔ no meka kyensu oni wo ho de bomodi ha safar ko do ko va no mami bibi amayi ne bag no yi shirt no proprum bibi ani mami nsu yo na mami ne san ko okɔ no so we akola boni on senka be sa mami ne nte akwankɔ tre kuro no mfikyire saa ma de san kuro ye di no ye kakra o de akokɔ no sa ko budu gosia so no firi on hane na wanya wo a wo kro wanya o mo hwe wo sa che wo no enti sa na wi asete na woni mo pato a wo to che wase asem no no se ne na wo je na me bisa ensemfua bi asebra dan dan na ye ta kakasa bi na eya koye se kasa na ya temdidie je kasa kurasini na kurasini ase ne sei omo a ye kan dodo no anti ase ye wai akrachi fo nwuraba fo ebinum kɔ hayasabia ene ade unya kwan kodo afu nti omo domfue ni aboaduane anu de agu ka mu aba opɛ banche opɛ menkano pese de unya ti omo adawoma ene yeso yete ha nti omo ne kura ya asen ti omo ikura senfo omo ikura senfo a omo ne kura ya asen nti yetimitia sabre he na akofa no nti omo no omo ikura senfo eti se esirimfo ye omo ba kane no oba akofo ma ekwa no wa ti mu ye mienu nti oba pa o pa me ni menu na ba ye o pa ena mo de kese do bia mo na monta enti entanta no ena ma ye nyantafo ye o ntafo sa enti enye o ka kire obi ana nani abre no enye temdidie omo ba mienu no ne yeso omo de omo ba nta na wo mini aba ensemfo obisa ne montene so ebi so kan abebuo bi omo asem wo mu kan se bimpanimfo se daachi asemti edokoto kodu a yijam ho na kasai aye kasabebuo ahodo mienu ade nyina so gina faakon ebi kan se de me kan no se da bi asemti edokoto kodu a yijam ho ena ebi so e kan se daachi asemti midi kodu a na megane ho na asemi no kure wo mu ne de he na se ne mu nkyere mu so siti na ebe no ya yeso nko bi afum da oso nko ana yi afo nkyeremu no tete no nananom de kwadu na tohye nti afuo no gu kra kwadu na ka kwaye ni adana afuo no adana kwaye nti se wo do wo se si ewura no na kodo kwaye no kwadu no bako ne gina yentwam na haba na awo no wantwitwa mfiri ho a wo hye afuo no a enam so be ma kwadu no ahye nti utwitwa na haba na awo no
na kwadu no